abusuafo ne adofo no mo kota yi mu nyinara ye ne wo ye adusua sonko a ya to no din se okwan a ye fa so ne ya nya namfo ede ama Yesu Kristo ni gie eni tumi ewu mu se yenso ye nya osommu chefa ana so osommu ncheche mu chefa ye ne wa ye adusua no ebebre sambre ye wo adusua etoso nwotwe adusua na tifi asem no ose resom te se Yesu ye baba ne de mu ncheche mu abramo sesia some bit me aye de pa na so kwan a wo be fa so aka no wa say mingle with the people, he met their needs, then he beat them to work. Jesus Christ beyond. That's right. Dear hita wo beyond bata ho a ya hwe ye be ma de kro na ye no so ebe ye kwa ye dia sida stronko ebe ma twedi ampo nyankopon sanse na dom ene na humobro na ma ye da so eti enkomu oni yen adini ye para sara na wonso minim se oni wabusiafo oni monso adi ni ye para ye da masenso so se de biarada mode mafidie edeto London Ghana memenda akwanfo Sabbath school na afeatro se mu pensem mu onyankopon enhira mo aye nyankopon ne adom aye ne pe ama na wotwe akọ apro asan abeti biom adusua kunini a ye de ebro sa kota mu nyinara ye hwe okwan a ye befa so na ya nya namfo ede ama Yesu Kristo na afe yenso yetimi anya osomu ncheche mu anije na daachi akatua wasiesi ama nyamba no yenso ya nyamu echefa ewo se wonya sa achefa ne bi sara na menso ewo se menya eho adusua na sa kota mu nyinara yesua edikan ye adusua nson ne etoso enson we na otwi mu eye adusua etoso enwotwe so wohwe adusua na tifi asam na ose rosom te se Yesu no waboafo ha o mo ba beboa me ne ade adusua yi abremu nanso yebe kwa kutie enyom No
yebeda enyumtofo yi ase enyuma omode amaye ye nchen emre no meda mabegwafo no adi na fe ye de adisua no e de ahyehye so nde mediane Bismarck mensa na midi adisua yi ho chiame se mehwe na abegwafo e wo menchen hase mani ade pa sa nyankopon sa ade omo abeka me ho wa hase me wo Pastor Jojo Bonnie e wo me ho e wo menchen hase pastor pastor osofopenia or the Wood Green and fe Hackney churches e wo North London no pastor na sofopeni wo ho no de biarada pastor nya daje e ba yenchen hase me de adisua e de ebremo Sarah na me botra pastor so sister Mavis osebo achen so eneti emfimfim mu hase no ye ne Mavis ena etaye sa adisua and so twedi amponyankopon de Mavis abeka ye ho e wo hase me botra Mavis na me call elder the graft ye boa elder so de biara ye ne na ena ewo sa fidie mu hase aye sa adisua eti mpinifo me mamu nyina akwaba onyankopon so ehira mo se de biara ye ton safra mu a modi odo ebo odomu eba me di adisua yi edibre ya tiefo ye wo adisua etoso enwotwe na ansa na no mema pastor atu adisua no ede ahye oba de ensa yo muma ye mompaye ye nyame ne ya genkwa ye da wase se wasan amaye hie mu odimu samri baba bisua ho asem samri pese wankasa ma ho konkron no ebe kan ye ho erade de eba bisua de eba be kan de eba be yebia ne ebe ma wudin so afenso ebe ma fofo omunimu eba be hu be kan ye ho da ne hyen wo Yesu di munti amen amen great last week addition was a very powerful one lesson 7 in fact I really enjoyed many jesa addition ho pa ye pa say riche onyankopon asem I mean hu tumi e wo onyankopon asemo na wo che onyankopon asem a impact ana say nsunsanso a wo krampo na wo che onyankopon asem no wo nso enya wo so no kwasem se ukudi adanse a ene se wo kwa akoche onyankopon asem akere afoforo sanse nipa na wo kwa akoka no ho asem no ho asem ne atweragu twrosem no mu a wo kwa akoka no ntina adisua no eyemede agidifo minim yi se monso mo amutimi ehwe sa adisua no monso mani agye ho se wantimi anya sa adisua na anhwa ko YouTube a London Ghana SDA Church oba obehu adisua na Facebook nso London Ghana SDA Church and so obenya sa adisua yi na me kai mo se sa adisua yi 3ABN Ghana efa NFN so Hope TV Ghana so efa adofo no mo amo hwe yen ewo sa channels ya mabobo sui mbehu se numbers bi egu ye screen ase se wo tie ye na wo asembisa ana twinkyere bi na se opese woni edi nkita ho bia wo de fasa no ma no so a obi beje wo so na fe wo nso adwenkyira wo no wo de aba yenhwe ye adisua no se na medical kan ministering like Jesus rosom to say Yesu no kwasem se wo hwe chosem a Yesu Kristo se na no som no na sonko Yesu Kristo openi pasem o kan ho ko nipa ho onipa yiedie eye na hi asempa unse odo nipa o selfless ode no ho eto ho emanipa obo no ho modin bia sem papa hwekwafo wo ma wiase ayi o mototwini nyinara no one omudi ngita ho saa na nde yenso yesom no tia na anase ye na etisan ye yimu ye won krofo bia ye pese ye kakon mo ho anase ye de na etisan to the whole of na wotwe mu no ye pese ye hwe se ye okwambenso na betimi asom te sese na Yesu Kristo baaye no obesom ye ena ye pese ye hwe no wosa adisua mu na yenka abosom mama sister Mavis a kind of Matthew chapter 9 verse 36 Matthew chapter 9 verse 36 na yahwa asama ewo hono o say na ohunu nkrofo akoko no oye no mobo efise na wabre na wasam hose nwan na oni hwefo amen amen great iwe ye asama na meka no efa Yesu Kristo ho adansidie ni bi na yatwade ababe ye yituosem no hu nkofo akoko no onya omo ho ye no mobo onya compassion aye ye bi edema
nkrofo no yebehwe eho asem abra ye kọ sa adusua eyimo. Now first of all yenhwe Jesus Christo ni attitude towards people ni suban se ne osi da ni suban adi ekre nkrofo. Enti yebedi kan akenkan Matthew chapter 5 verse 13 and 14 no. Yenhwe ansem bi anasa ade bi wo hono ansa na mama pastor Jojo abemu. Matthew chapter 5 13 and 14. 13 say money asase so nchene Great. na se enchene da yira e de na wode be hye ne nchene enye mahwe bio gese wohwiegu na wotietia so muni wiase han kura eda beposo into me inhuta. Very good. Amen. Amen. Great. Pastor, mamindi camera also on that one. You. Shasema Yesu Kristo kan yo. Sasema Yesu Kristo kan yi. O hwe ne attitude ne su a owoma onipa. Eti sen. Dear Mexican can Bismarck say Yesu Kristo said the adesua no wo hya ase a wo kire ana wo ye introduction no. Na Yesu Kristo metimi akase owo loving compassion. And I say sana adesua ne cause loving compassion. He says owo odosun kubi ema omo ba ya oye den no. O minister e kire wo no. E bi ni say wo hwe Bible mu a wo kan Matthew 9:36 na. Bible no ma yeti ase say emre bia Yesu oba ya o minister no. Bible no ma yeti ase whenever he sees the multitude no. He is moved with what compassion. Odosun kubi Yesu ankasa oye the son of God. Woni mu ema ne ma no. Is ema also osa obi kra onifreni ni a. Onse nifreni ni keke. Osa nifreni no yare because oye dey. Owo sa odo no wo ma no. De ohun ade de na oye lepa. De no ntimi nante. De na ntimi de Yesu ye nyina no. Oyeye out of what? Loving compassion, out of odosun kwa owoma ne ma. Enti wo kan adesua ne du ba bia oma Ellen White ka bibia me sas ye kan say statement no. Ya na ye me de pa. Or see the Savior mingled with men and one who desired their good. He showed his sympathy for them, ministered to their needs. It time bia Yesu oba no be minister. He ministered to the person their needs. The here nipa no. Na second one will say ofe yes ade no ema sa nipa ne enya confidence bi onimu nipa ne nya bibi sonkoma gidie bi yeden eba ne mu esese because nipa opem asem no oboa me no oboa me because we hu se me hia bibi e no person yeden oboa me ma me nya sa ade na no free ho so say yes ade ma ni nyina ansa no waka chom se de bra bidi mechi before he bid them to follow him. That's right. Then he our ministry of healing page 14 or more person baby quotation no e free no. The question I was saying beside no Yesu na our positive attitude Okay. towards or more person heading oji o mo kwana na say more ba ya no minister chirom nti so obe minister chiro obi a o ma ohun se nipa no said the Ellen White can he mingled with them o make sure say the oba besa wo yare no the wuhia no onsa beka nti metimi aye practically me pese me very practical ebe emrepi no asori no ya na ye pese kanin ye kanya mesem a ye akobo tent ye ko na yakọ akoka say SD4 anase ye pese ye be kanya mesem ewo krum ha ana ye pese ye kanya mesem na nipa de omode omokra ema erade. But the Yesu Christ method no na oye ni say he ministered first. It is a common di obi wo community ni mu a ye se ye pe means bi e be de ye be bo ama ye de ye be minister to that person nti aduane no hia mo me ma na aduane se ne rent no ntimi ntu a mo me pe kwan bi e betimi aboa na ma oye de obetimi sustain and obetua ne rent bi ehia nipa no oboa sa nipa kro no na afi no wo ka ye se bra na bra beti nyamesem na meye no o dey build the relationship it the next thing I make a say me pese wo ba ma sorry dem na me pese me ma invitation na obeti nyamesem e so easy and only the Savior mingled with the people. He met their needs, then he bid them to what? Come follow me. Into Yesu no our positive attitude and no na lesson no ba okaze say o use two illustration
or say nchene and no can nchene ho asem yenya enim de nchene ye but the na me de wo lesson mu ma me hu say yes say can entertain Roman for say na nchene no enye say e ma flavor wa aduane mu keko no mu use nchene kra as a currency it no is only among the rich and those who can afford it and no mutimi ye den eto nchene nti Yesu use sa illustration no say the say nchene eto aduane mu a eboa no saa nso na o ka say yen a Christopher say yebetimi eyi pesamikuminya afri mu na yetimi aye acts of love, acts of kindness. Yebetimi akire odo, yebetimi akire se ye penipa na sem. Na ya beye te se de nchene na etena ho e ma flavor na. Yetimi ye sa de na yebetimi aboa ma atmosphere omo ye pese ombetie nyame asem. Omo ye pese ye minister to them no. See ye te se de nchene na eye not only for food but na using as currency no. Nti Jesus said he did not come only for the rich but he came what to save the poor. He came to what? To minister to those who needed to listen to him. Another illustration you see or see, we are the light of this world. That's and right. So you see any kania. Okay, the previous lesson you see light is shining in darkness. Light will avoid the darkness. Yeah. Light makes sure say so what the kania need darkness but light is able to penetrate. It me shiny sounds in your main asem eba nipa abrabo mu a eboa ma eden etimi yi efri sum eti Yesu he became the light of this world no ba enso be eden etimi beje abonefo efri esum nti nchene eni kanea ni nyina ye very good illustration a yen ye Christopher no ye betimi Yesu ni enso yetimi de akọ iriche omo a omunim erade yo me da say pastor why are there pa yan hwe ne say from another asama na Yesu Kristo ka kire na suafo mone asase so enchene se na enchene a very precious commodity that time na o ka ho asemi na nya se edigu nkwan mu mane ye de keke se na wo ka na edi ye means of exchange currency krampo ani ade na odi asuafo no etoto ade anane bo odin sei no saka se mo sign ewiasi mu han wo hwa edi ani betimi asua afri Yesu Kristo sane oni asuafo din komoyi se wo de baya brabo mu antem se yenso ye communista anas yenso ye din kita ho ye ne nkrofo edin kita ho several nsama efri anumu ba asama a wo be ka kire obi na ama wahu se ono nso krampo no in ofilise society no sa menso ye humi se menso mi yesi anase menso mi yesi no die na betimi asua free sa asama a epie na no ka kire na suafo no so okay thank you Bismarck die me tie ase ana me hu wo lesson no won say Yesu bai no kai say the Pharisees and the Sadducees and the scribes no munyina no the omu group we said ombe ye dem omu be ma wa say wa ye mistake na obehwe ase enti binim say no omu accuse no say we papa we di one adeboyefo and ede edidie yes right but eno na Yesu nso no use sa same method no he was of the world but he was not in the world so what you say oba wi asem so oba ede he came as the light of this world enti yenso na samre ye wi asem no de ye mahu ni say being of this world no you have to avoid the world but this is the same you say about it miti wi ase miti baby miti kurubi so miti community bi mu say sa community na miti mu no me play me part okay many nipa na community no many omo kasa that's right many omo didi good many omo timi som that's right say me pese me gi sa community ana miti mu no me pese mitimi ede omo ba urade mu na mehu so mu ni ma urade a de ekwan mitimi afa so ne say mitimi ni omo ede mitimi ni omo atonsa etimi a fellowship but say wo ti community bi mu na why dwen say o mpese wo be den wo be mingle of that community na wo be den etimi aka wasem Yesu bai no ne eden Bible no say on tax collectors on enu na ma mo say on sinners or mingle with obia wa ma ankwa the high places or yes enko ntimi nyeden entimi arechi obia na kan so say lesson say obai no na enye physical healing enko an obai obeye whenever Yesu or say obi yare no
apart from physical healing nipa no so say spiritual healing. That's right. Until o minister to their mental, physical and spiritual healing all together. Until he mingled and ministered to their needs. It is some reason ye Christopher ye nyame afre no ye make sure say ye betimi omo a ye hu omu da bia omo a nante form fi hu da bia omo a ne omu ti community mu no ye mpe kwan bia ye betimi ene omu ahia. That's right. Ye betimi ene omo ate omo asemase de no mu pe community mu si etimi ye bibi ma omo eno ne ye build relationship no na ne okoka nyame asem so kire omo a utimi ye den ewi ni na wo de ne se mo ba mo be park mu car e wo community mu ni omu ni any contact na so wo be kanya mesem dia na wo de eyi ye kan say posters any leaflets wo de akwa kwehye you won't reach them omo ma because wo ni omu ni contact dia e wo ho a mo mie mu asorodan no said ye health ye fenison help bank ne ade no health expo no omumra mum nya mo blood check free mum chicha mo niema free mum nya food bank ye mum nya bibia free mum mo aduane Christmas mum to party mom mu yes ade na de aka ni nyina no eno ni the savior mingled and ministered to their needs. Great. And no na utimi de nipa no great. Me da se pa se pastor wa cheche musa no e de amai yenko yanim na yen san en kenkan bibin so ewo Matthew nwoma no echie ye enwotwe yimu enum no kopem edunon so yenhwe treatment a Yesu Kristo edema nkrofobia wo hia wo mo no yenhwe sene eno nso oye no ho na yenhwe adusua yebetimi asua afri eno nso enumu sene Yesu si nkrofobi so na oye adwuma yenhwe sene kan wo Matthew chapter 8 5 to 10 no. Na Yesu koshene Capernaum no. Osrafo so ohaso panyi bi ba ne nkyɛn besrɛ no sɛ owura mabɔfra da fie yare mubuo we hunu ayayade dodo na ɔse no sɛ mɛba ma besa ne yade na osrafo ohaso panyi no bua sɛ owura me nsɛsɛ me bɛhyɛne wo bɛhyɛne me suhye ase na ka asɛm nko na mabɔfra no ho bɛyɛ ne den na me nso me ye onipa a me wotumi ase na me wo asrafo wo mase na me si oyi se kɔ ɔkɔ na me se ofufuro bi se bra oba na me se makoa se yoye oyo na Yesu tiye no eye no nwanwa na ɔka kyerɛ wɔn a wodi n'akyi no se no kura me se mo se Israel mumpo me nhunu gidie kɛse a ɛte sɛ pen amen. Amen. Great. Back on so Mark chapter 12, verse 34. Mark chapter 12, 34. 12:34 no so say. Na Yesu hu say wabua ni nyansa mu no. Wose no say woni Onyankopɔn ahwenneɛ ntem kwan nware. Na obi antumi misa na asɛm biara bio. Amen. Amen. Great. I say no ye pese ye share Yesu Kristo one nkofo ya woni omo adi asie e wo hase no na ya hwe adie ben na ye betimi asua free Yesu Kristo ho in terms of sene otriti nipa no I can cancel no dey na betimi asua free mo be kan sa story we no a very popular story pa Matthew dey no Australian ya na ono so say we warrant officer class 1 no sense na you brigadier general or wonkrofo mo chena sepa na odigidi or expect an element of faith bi e wo hono ma Yesu born abaso e ka say no kwasem ni ha say nyina me hu bia wa show gidie bi say hwese ne Yesu Kristo ne din enkomo e de ne betimi asua free mu ye sha on say said the papa na chi osra so haso panyino no ahwe ase cheche mu no o se me so me nipa bi wotumi o se Yesu yetumfo bi ena ono so hu so wotumi bi na so onu no pokra se be ke be ka so ye mama mu ni a wo mom di Yesu achi na Israel mu no onfata no onu ni tumi a wo nyina no ohun se tumi bi chance atumi no na ebra o recognize sa ni to ka che ne se wo de me mfata kra se obeba me be bia me wo na emom no ka asem bi keke na me ba no ho nye ne de such a faith
Janko Yesu Kristo kwa di ho adanse ho se de ye hu no efi se omu pabedodo ya no mu di Yesu achi ni nyina na mo hwe anwanwade ne senchene a oye na ono wote ye na so ni gidie ni dru point se wan hwe ne te bia also enka obetimi asoma obi se kwana koka kire papa we se onye dey o me same ba ne yare because he had the power to command. But wan hwe sa tumi ono no wo no otutu ni nine by na mpo bra Yesu anka se me nkompo Yesu ka kire se o komeba be sa ne yare o se tepi me mfata sa obeba me ho na emu kasa eto hu se tumi bi wo Nyankopon mu na enye gidie sonku bi a obeka se me de me konam ni se o kasa kra me ba ho no be ye me de abra wo ba no ho situation oba ne damu a eye gidie sonku ena Yuda for 12 no so no ebra ono so Yesu Kristo ni nya sankita hundie no asema Yesu ka kire ne se woni osura hini no ntam nkwan wa fise Onyankopon Yesu Kristo nyansa sonku bi woni mu enti sa nipa we mienu nyina no Onyankopon ebra omo ne Yesu nya encounter no enye kekese enkomo omo die no but Yesu Kristo beyond that's right die ehinta wo mu beyond omo physical no oye otrofo oni mu dede na nso ni nyina mu no ohun se osoro ahini no hu nyansa bi ehinta wo ni mu sa na gidie sunku bi so ehinta wo srafo so ha so panyin no and Yankopon ani ni pa edili a onhwe ebi edin bi awo anane wo nemom ohun ne obetumi di waye na no na ohama wa ha se ya odidi djuma sa me ka ba ko peti atwa Mavis de ne so lesson ni mai hu se emri bia Yesu ohia nipa oba asase so peso o minister to them o hwehwe papa bia ewo nipa nimu na saa papa no hu sa nipa nimu a na waka na oka saa papa na eboa ema nipa no so yeden ema onya akronhia bi wo Yesu mu in other words no say ye pese yetimi eje akra eba Yesu wa eya ye nhwehwe papa bi a yebehu sa nipa no mumienka sempa mumienka bibia ebehye nipa no nkura sa na Yesu who kind treatment because let's not say treatment of people the way a ubede ube treating nipa no eboa ema eupin opportunity eboa ekwan bi ma utimi eden utimi kan nyame asem edachire obi but say wuhie nipa na bere bia no de bone a na bibia ema nipa no emfa ni gie emfa bibi positive bia emre no wo ye denya ekwan ede yi ntimi yensua ekwan a ye be den ye bitimi ene ye ho no edidi nkomo ebehu papa wo ye hum no yaka ne yaboa manipa ne husem nso no nyame nhira ebitimi abawo so medase pa se wo de sa point na aba because wo hwe Yesu Kristo na sema o kan de kire na suafo ne se ya o say compliment nana yes it's also a very positive compliment say money asase so enchine money wi ase han na Peter no mo ye henfo Peter no mo papa hwe kwafo ba hwa asema Yesu Kristo ka kire mo omo feel say omo no de omo ye precious e wo Nyankopon anim and sometimes no sani obema nipa no san kranhyesem na obeka kire nipa no no nka tu ono ankasa no nka ohun no ho krampo saa o ba asem ebefiri wa no aba no e na hwe asem o ka kire centurion ne sei say asem a emu odupa a wankasa krampo no say agenkwa na timi aka kire so ohun obi a gidi eti sei ya but sana ya na ye de ye hwe nipa na ankasa no na ye tu asem de ama no ni abunaten so hontino additional adidi for ye ntie ne ye pa because ye hwe se ne betimi administer tese ne Yesu Kristo eye eno antino medam asese mode sa point na bam sel that Mede hono to aso say hwe Isaiah 42:3 that's right Colossians 4:5 and 6 and Ephesians 4:15 na Nyankopon said they osi di ene nkrofo di na o ma di kan ho e na wasa ma yes so guidelines aye mfa so abraye so ne afoforo ede che esempa no into o say yenka asem no e wo nokremu eno ye one key thing say ye ka Onyankopon atemu ne ho asem na eni se ye dodo ho e wo se ye ka no nokremu say de nokre ne te pepepe e na afi wo sa ka che ye so say ye nante wonyansem na se ye kasa ye ma ye kasa ho mra nyam
That's right. And now san triba be a munchini croya samba or say yama and casanya de enchini womb and she had the 2 a day one yet any day. That's right. Teacher say you do baby as my becano Sarah ho I was say a Danny and Nijay say do baby na say and who here or what de befi and numabano I was said day in crunch and not any just from Kubipa into your coupon see and cannon na ni na munoso or say young cano domu na say a canisa in a bit me a tree and for a bay yesu. Yo, me da say na elder person oba. Enti wo hwe niema adisua ya boso dia mayen efe nchene ene kasa one anuanum kasa ye nyina no a ema ye hu Yesu Kristo ne donum ne do a wo ma nipa ne emu do a edo emu do a to a point say opese yenso ye yete se wo no eninti no se ose enchene ne se ye timi ye enchene a Ube se enchene ne ye ne be me ase Yesu. Yeah. Enti ne se Yesu a na che se botaye a ope se yen nwono yatimi aduro ho. Yeah. Ebi se menye enchene kwa se enchene no a se me ye de. Nemom no enchene na me ye ne die ne firi mu ba. Ma se Yesu. Fi se Yesu botaye ba akonso ode do ye ne se ye be ye se ono. Medase pa say my baba addition no mu ye pa na ye kwaye ni mu no addition no ba bi na opese ye hu say sene osesen ye wo ka asem no okwan a wo fa so aka asem no ehun hia krampo sen say asem na wo ka no sa statement no ye baba mu say no asem be no sen no pese ti ase na se nchire mu ne say hu say trusem no kan baby wo say Papa wo yo no kura hwe ne yie se yenya ho asembone enka. That's right. Nenso no bra wo ka we nyina nso no na papa ne bone ntawtaw die no nso no ekoso den adentira efri se nipa bebre aye papa wo de adwempa and the end no wanu ne ho onpesu obeye bio so ho eninti no ade na wo ye ne ye nanso hwe yie se matamata hu bi e wo ho no enko Yesu ntudua ema de pa na wo ye no enko ye kwa ana ye nka ho asembone na bank sese eso no entimenso efise obetimi adua enyadoa kama nesi ho ebegu nhire ne fe ubehu se ebeso nanso aboa keto bi wo ho a obetimi ewura eduanum akohye mfimfin adidi mu ama dua no esi wo kama enka ebeso nyaado am watiedie no afo bi nse ne ewu enso hwe ka wabɔ wo ho ne bra wabrɛ wo ho aboa keto no ama obre ni nyinaa yekwa enti saa na tie se papa no ayeyo no ene nkyire na ayeye no eyese yeye nanso yenhwe yese niema bi batabata ho a yanhwe ye bema de kro na ayeye no nso ebeye kwa ebe na meka bi kiro se ewiase ewu mu no bibi biare wasase so no ohawo bata ho hweduane a wanya ye odekora wudie no kora no wanhwe ye betimi akum ahwe na ama efisa duane ne ho de ne ho anije betimi atramo munso untime ho yemfa no hospital no ewu. That's right. But aduane nso nye bone enti wiase na ewom no saa netie eni nti no enye yade no ayesa no eno nko a na mo yenhwe se ni nsunsanso no enso medase say that what fa akwan bi so e de a church sa asem ya gidifo ye hwe adusua no kwasem ni se ehu e de pa ye sen na se ne Yesu Kristo hu nipa no saa na yenso ye hu nipa na se ne Yesu Kristo ni nkro nipa tena ase no saa na ye ni nipa nso e tena ana na asem no o se okwan a wo fa so aka no ehu hia pa te se asem na wo kana asem no betimi aye de pa na so okwan a wo be fa so aka no no wasai asem ananka e de pa nti de bi approach no so e very very important mama ye nhye no so sa na ye koya nim no nso no ye behwe akenkansem bi yemre ni ntino bia ye ntimi nkan ni na but mebobɔ so na mama tifo ahwe so wo fa o chosem na bi Matthew chapter 9
verse 1 to 7 a obehu obubuani bi a Yesu Kristo abra na wa kanyamsem no konsu na gya na krofo hu se wa ba hodom no agidifo bi a no mo gidie se obetimi asa yare no efa o madamfo a na so obubuani bi se obubuani yemfa no nko wura we no wura ibetimi aye de esan yampa ye de no koye no interestingly Yesu Kristo se wogidie nti me de obone achew sa no kan yo me de obone achew Farisifo na antiase omo betete se hye akwano akamu sesem oso de bone ache nyame nkwa ne timi de bone ache na wo carpenter ni ba wo de bone ache yo da ama omo ba no so e na wo sa hwe story bi nso abasa bi nso ewo abasa bi nso ewo Mark chapter 5 25 eko 34 no maame na moja etuno no a ono si Yesu Kristo healing no sa healings me new yi edie ne betimi asua se na Yesu Kristo kwan ofa so heal yo no bibi adusua bi wo homaye nim se Yesu die ne bibia wo ye bia no ewo aba bibira eso na edom so kwa nyini nyina akura ye nya bibira eboa ye wo se wo hwe de di kan a wo kan ya de na obubu afo yi a oyare ene ye de na ba nanso no se wo nyina behu se nka Yesu eye bibi se ko besa ne yade no ka se pie na no se mo wakoma ntoye mu wode obone a chew but yade no wode baaye so ahu enti ahane me hu se onipa no yare de nanso Yesu hu se na hia de pa ehia no enya yade no wode aba no nemom owa hia de bi ehinta no a onim enti hona Yesu de wo hweye na oboa no said wo ka kire Peter mrebi no o se Peter do bonsam pese wo ye wo no pese wo pu se buru no masrema ma na Peter nim ho hweye ena Yesu ka kire no enti aha no ema ede adi se na de ha no anti wo hunu amane no enye yade no se yade abo no nemum eye boni fafiri bi no wo hia se nyame be hunu mobo enti Yesu ye hwadwuma ne de ma no etu no se ma abonto ye mu brekura na yade no onya ma so ahu wo hwe oba yi a na ono so mogyatunu a chese na sema awere ho se mogyatu ni nti no se wo hunu ma ne wo aduruyefo nsemu a kosise ne ho adwapade nyina asa enti ni wiase obetene na ni da so ne sei enti wo hu de wonye enti de ya anse da bi me de mensa be kwa so papa ya tade mu me last chance ya me wani eyi ya anye yi a na chese be hu so na Yesu nso brother nsa kwa kan no otenka se oba no wahiade bi a o man anim nanso de gidie bi aba esanse Yesu hu ye hiade ankasa enye honam yi na honhom mu niema honam sorry honhom ahiade a ene na de honam mu ohaw no ba no ehɔ na Yesu de wɔhwɛ edemaye enti oka kire nsa bra oba be hwe denim no oka kire nsa ugidie ajo fasomdue kɔ that's right so enti wa se Yesu odwene ye ho a enye honam mu niema we no na emom no na yaresa no botae ne pa ne se honhom mu de aye no a apie honam ene no ehɔ na ofire ekɔ edemaye great enti elder me wo ka ne say ne ye hwe te sese ne yenso ye pese minister te sese ne Yesu Kristo ye ya okwan ben so na wo hwe a yenso ye betimi ahu atra say bia nipa na sabe no ntade atete ekom de no ne mpaboa nyina aye basa ne tinwi atwa mpese ye behu atra na enye se aduane ne ntade nko a ne de ma no na emum ye mani bibi nso a ebe ma no da nkwa menka assembly esi wo US na ayintime mo asoro ne din de wo mo de si won ani so se wo mo aya damfichi mmobrofo eni baabi da ba family na gigya na wo mo asetena ye basa wo mo de da bridge asene ade no eno na wo mo target se safo no ne ebehwe ne aboa won eno wo mo ye nhyehyɛ eboa safo no a
ma ene omukuta nyomtuo ko kese a ye ka wiase nyomtofo a omuka ho bi nanso safo egum ni nyina no ya fa Bible anko gina obi anim se watwero se kotu ha ye ha nemom onipa ne tebia no owomo no ohu no mobo no onka ye kura no transforming na odi nachi so ahu eni ntini se de wo ka no ye nipa no so obi wo ho a ye nhuhunhu mo ne ye ha no ye de nyame de aman se ye nam hunamu de ye hunu no ena ye betimi ne nkita hu de enhuhunhu mu na hiade no na ye de aboa no na ni nyina ko wie se wo bua wo bi hunamu na wonya wo mu ahotoso ene gidie bia wo de honhom asem o ma no a wo de anigye agina wa tu enti se de ye enti se Yesu honhom ne ma no hunamu de ode ama ye hunu no ye ntu sa na mo no na beboa me yatimi honhom ahiade no na yatimi de aboa saafo no that's great. Why are there pa you know kwasem say that wa biebiem because na eyade bia ehia pa ye eyade ehia pa ye se ne waka no yentoa so na fe yenhwe bibi enso ewo Mark chapter 1 verse 32 ekopem 39 no Mark chapter 1 32 ekopem 39 no so yenhwe Yesu Kristo ni jumadie ana se na yaresa jumadie no se ne esi etie ne ne ebetimi asua afiri mo nso because ade bi wo ha e wo se yehu na yehye no nso e wo ho no mo yenhwe Mark chapter 1 32 ekopem 39 no yenhwe asama wo ho na edru anwumra owia kotoe no wode wona won honye won dina ene wona wowo ahohomoni nyina bre no na kronumu na kronumu nyina bechire so epono no ano na osa nipa bebre a oyare nyare ahodo pii yare na otu ahohomoni pii na wama ahohomone no kwan se wonkasa efri se na woni ano na woni no na osori ahmachi free edi na okọ esre so baabi na okọbọ mpae wo ho na Simon ne wona woka ne ho no ntino na obehunu oka ne ho no ntino na obehunu no wose no se nipa nyina hwehwe wo na ose won se muma yenko nkura ededa ho no mu na menko kansempa a ensempa no ehonso na yenti na mebae na okokoka asem won hia dan mu Galilea nyina na otu ahohomone amen. Great. Na Yesu as abasem we agidifo na Yesu aka nyamsem na asa yare bebre na bromusa hu se oho no omusa gada yarefo ni bebre so omusa de na eba na Yesu Kristo ka se da bi menye ready now for this na me ko kanyamsem no na ko gallery na asem bi se was said adentina Yesu Kristo fi hono mo ekoye na wansa omo a omode na baaye no yare de ntia ofiri hokoya wansa yansa omo yare no omu se de chosem kan no na nipa ni pi omo ya hwe Yesu ti se oye miracle worker wo nanso uma ohwe lesson na de Yesu na ye timi hu three food ayi bi wo ho Yesu baaye no first of all lesson my etia say oba be kire ade a kire teaching na free teaching na no ayede no akọ preaching asemka na afi wakode yaresa nti Bible no my etia say de wo kan ye repeat no waye sa anwanwane ma ni bebre but ye Yesu no pese asuafo ne ananipa multitude na aba bebre no ebidi na che say oba with a mission oba say the Son of God oba redemptive vision oba beji nipa nkwa nti no kan John chapter 10 is it John chapter 10
verse 10. Yes. Or can I say, I have come that they might have life and they might have life more abundantly. And I will do Luke 19 to 10 or say, for the Son of Man came to seek and to save the lost. Into Yesu, he had a mission. Mission is oba be say ebeji nipa nkwa. Into nipa ne pi oba no mo ba no mo san aba for there. Another miracle. Say because why miracles but Bible me tell say oye miracles ni we oten ho koye den ekobo mpa no san ka chesu for say say me call to the next town na me san ko ka de asempa no because we who say mission no oba no we nyi na ni free mission ni so enunti na wa anye den one to us say yes no ntimi inside oh he's got the power to me would do it but he was focused on the mission nature great me da sepa ena kakra bia me de kan de so for kan say when we say esan say wo ba ma nipa nyina ni nti no na nye faako ena de waya mamo no kra is so enough say ade na munni ne ho adanse se said the oyarefo a bonsam tene so a tutu no opeso se da bi ko fie na kodi adanse it na de waye e wo ho no eye enough man say eso san ko another before if you say nye baako e na enye faako great asema mo kan mo atwema dwun asisi won say enne ministry no akwakoye more or less like healing obia pa yaresa but wo hwe de Yesu Kristo ayiya eda di pefe e kire yen say Yesu Kristo ba wa ba no because at the end of the day obi osan yare bi esa wuye omunyina oba ye obeso onumu owuye obi omonte asese bre na Yesu Kristo peso kire mo say mede ade a mede aba no eye beyond just ayaresa. That is what say na nyamesom no yente ase we have to look beyond ayaresa when sana enkoye nante na wuntimi enkire se be nyankopon ayu ana se nyame nhwe wa ana se bibisa but nyame ba for a special and say obeba baje enkwa na daache no yetintina Yesu ahase me hu say o demonstrate a chiro mo say bana amaba no nya just ayaresa because me kwa ni munyina in the next 10 years 20 years na munyina mu nsante asase bi exactly mbesa yare bio nemum there is a powerful mission enumum na no pese omotiase yen sorry yedisua no so yemfa we say yemre no eye atia yen yemfa we mfa sorry yedisua no so Matthew chapter 25 34 and for a coping 40 no yen hwe genuine Christianity saa de na asema e wo ho no eye me de pa wo trust mu saa de na e wo ho no Matthew chapter 25 34 to 40 yen hwe se ne Yesu Kristo describe niema bi wo ho no mo eno na ohene bese wo na wo ne nifa no se mo ameja ehira mo mumra mefa ahini a wasiesie amammo efi wiase mfiti ase no ni na ekom de me na mo maame bibidi na sikom de me na mo maame nsuo no moe me ye ohoho na mo fa me kofie me da adeja na mo fra me ntoma me yare na mo behwe me da afiase na mo ba me nchen ena nipa tenene no bua bebua no se Awurade da be na yehunu wo se ekom de wo na ye ma wo aduane ana so kom de wo na ye ma wo nsuo no ye afi da be na yehunu wo se wo ye ohoho na ye fa wo kofie ana se wo da adeja na ye fra wo ntoma afi da be na yehunu wo se wo yare ana wo da afiase na ye ba wo nchen na ohene bebua ase won se no kra me se mo se mo ayo amami nuanon keto yi mu ba ko yi mayo amame amen. One of the passages say watch us mo amani je ho pa say dachi bi obeka omo a ombe bisa sa asem we ana that's one of the things that they be am kan ya we say nti obeka omo ombe bisa Yesu say hefa na me yes I dey we ma wana say but yen hwe on the more serious issue no we say no ade be ne esua free mu efa say yen so pese minister ema Yesu Kristo no dia na betumi esua free sa de sa asem ya Yesu kan yi yo me da say isma na aha no me hu say Yesu twi adwen asi nyamesom pa ya ka say nyamesom a ne
ne nyina so pa eno no efi se hwe se mede makoma nyina se medi awurade achi awurade a medi n'achi no sabisabio mi nkonsuo ma no mi nkodi dwa nkoma no mi nye niema achi se nyina nkoma no me daje nyina me ni bread ma wo bia me de te asonde mu a hwa na wo som no enti osom no eye ne ye ama ye nua ne ho ehia no ana wo ahohia mu efise wo hwe dwumadi a Yesu beye ye nyina no a opon se ohu wo honhum ahiade edwene wo ho no niema oyema a wo nyina no enye honhum niema no oyema a eye honam niema ehia ye ya enti wo se wo yema wo nua no eye me na wo yama me enti nyamsom na nkasa wo hwe de be nyina no a eye adoye ni mobrohu a onipa na hiade ye boa no no efise eno na be me onipa no eni age wo no wugidie no a wukuta no efise ye honam enti ese dwumadi a ye yo no ye yo no honam ma ye hunu no honam mu me nka honam se bone na emu honam se me ye honam yi ekom de me a enti me nka se we ekom de honhom wo be me eye duane ena medie na mamen enti se kom na de me na se wo bi ne wa amame a na do a wo so do me ne na ne sei Yesu nso baaye no de no nso kom de no no wanga se me ye nyame me ye adwuma honhom mu nanso honam aduane no a na ode ma wonipa ma wodi ya wo mo ani je ne ho enti eno hwe so a Yesu de amaye no enti se ye no a na eno ne nyame soma nkasa a awurade pese ye no great Mavis some few minutes bia kana fe ya fa and so ya honam na wie no ye hu se we so ne betimi agina ho aye symbolic amaye se yenim se wiase se de yedi kaka atrodifo bi fa miracles so ne ade enti ye hu se omu hia onyankopon asem se nyankopon ho asem ho kom ede wo mu na enso so no enye no kra kwan na wo mahu no enti ye na wo se ye de no kra ne ma wo se be ya spiritual ni so no ombe nyina benya bibie di se ye hwa honhom ye nyina ye yare ebe eye bone yare ti sa yare na Yesu Kristo ka se nyina ye hu se yare ne ehia sa nkwaje ya eye ye adwuma se ye di nipa ne nyina eba Yesu Kristo anim ba bia ye nim se sa honhom ayare sa no ewo ye nyina no nkosi se tro ne de ma ye se ekosi se ye nyina be fra onyankopon tenene no ye dadaja sa okay enu ntino ewo se ye nyina no ye pre na ye pe onyankopon asem na ye nya no so no ye ntena so na ye de ma afoforo ne wiase a bone ho kom nyankopon tenene ho kom ene odadaja ne nyina na ye nyina ye timi aso nyame ani amen Bismarck the American can say quotation there the chassis Ellen White Ministry of Healing page 143 or see the Savior mingled with men as one who desired their good. He showed his sympathy for them, ministered to their needs, and won their confidence. That's right. Then he bid them, come follow me. That's right. Said the graft ni me visa can catch at all. Okay? Say, ye wo baby. Yesu dia o kan he mingle. Eto baby a yen Christopher ya ni empese ye mingle. Na se wa mingle na feel mingle na minka se could disco and minka. That's not what I'm talking about. The me person make a mingle no you so in the context of say ubehu the needs of the people. That's right. Eto baby a dia na hadwin pa say baby a wo ya sorry bibre no nipa no kro mo community na asori no no omu hu bibia e attract so mo beba be ye den omo beba ya asori na omo ba be kra be gi awrade adi omu pi wo kra say baby a yeti asori dan no pi wo ho mo nya asori mo mo nkwa asori nye so mo kwa asori mo nkwa asori omu nim nyame ba bibia ni ho a yenso ye ya ebitimi eden attract eno na lesson no kan all ka say when I was hungry or when I was thirsty when I was in prison yaka aduane asem yaka yemu ahina eto bia you take time off say yebekwa akwa ye wo mum kram ye ne ye wo ma bi wo kram wo prison ye reach out to those who are in need omo prison omo ehia aduane there are so many needs nipa no bo say ye meet those needs na eno na Yesu ye no ohia mo a
deɛ na no mope nipa na ni efura wundi kan ko kasa me pese obeye dem obeye Kristoni. He healed them, and when he finished healing them, no what probably need no one no abede no come follow me, your sins are forgiven, go and sin no more. Na for head nipa no wa baba be di awurade achi until say you be find Christ method where he mingled with the people and made their needs, we won't be doing what great. Yes, made that mwase say yemre na tia kakra agidifo ye da monso ase say mone yen ayesa agisuan ya hwe senso yenso ye besom te sese ne Yesu Kristo esom ye no sene empenifo na aboa no ma achechemu ye pa Yesu Kristo de no ho hye nipa mu epe o mo na wo hwe akenkan sem ni na obo say first na obo say o se o kyerɛkyerɛ into church wia na de ayarefo aba ene de ye pe ayare na ansa ye pe ayaresa na ansa na nkyekere no krompo aba nkyekere no nso na de ye kɔ enkwaje mu ayaresa bia ni wa obenya ebema wa kyerebo wa asasi so you will still die but the yenhwehwe beyond that eno na Jesus Kristo ye no medamo ase da sende ye de adusua etoso enkron e de bebre no nso de pa wo se wunya nkunimdie su winning habits, attitude. So would they me win it? So attitude in fact, and no may you home from a better pa. My young Catania na Pastor Abisa Shiraso, am I? You mummy mumpai. Inyame also Bible say you sit high and you look low. Yes. That was say, baby, I would in a baby do. Eradi ye pese you follow Christ method. A choir obasa see so. Wutimi minister, wutimi make the blind to see, the lame to walk. Rather, wutimi ma the dead were even brought back to life. The yes say, "Wona ye show, wona we bibia." Inti rather say Yesu ya wansemi, my koma, na my ahoden ni nyansa, na ma we honhom ni intimi and follow Christ method. E kwan a wo fa so e ma wutimi beje akra, e kwan a wo fa so e ma wutimi sa yare, e kwan a wo fa so e ma wutimi ka wasempa no. Erade no ne yepese ye nso ye emuleti samre. Nti erade ko so kan ye ho na hyen ye den. Tu ye gidie mu na ma ye ntimi ndu achi ye ni nukre na ye nso obetimi da ache wo ba wa mo se ye mu bie ni wo beyira ba ye nyina no ye betimi ni wakọ ba bia wakọ akosisi amaye kan ye ho na hyen den nyina wo Yesu de munti. Amen. Amen.